Garamsey eyadia se wo abonte a obeka se bunumani ha de Garamsey eni ha na mba ye bosumu muani na babi amawura ne Garamsey a medimani akohu no nananom yentua na mo a ebeye kakra no na aduane ene yensuo no mpo yenya pinnom. Yada munyina asesebre no do nyina munya adaje na mohwe ne nso yada foforo a wotwe de mpo nyankopon de amai nyame nkoso anya okese se da ne da okan ye ho na yesom musumpa medi ede maame fozie de wo ho se yesom nananom ade be yefa ya mamre ne abakosem ho no eno ne yetena sa yede ebesom mo nene de yede ebremo no nanado mahene sebie son sebie nyado ne nsam wo kan na wotwetwe mu no na yesatena se ho bie ma yede ho nsam ede ebremo de nanado mahene kan wodwumedie na asenso de nananom bi kan ye no yede kan ahwe na afen so the original minister bono mantam so afofofra sebi won party ene mpanyimfo koyi ne kire nananom atena nkonya omo ewo bono mantam mu nam so ma nanado mahene sebi so sebi nyaado wode ne nsam etu dwa no de original minister a wo bono NDC abamu no ono na sesei wo behwe mantam no so na afen so wo hwema bibia konkan no ono so de nsem etudwa na ebedi kan fa nanado mahene ede no na afen so ya befa omomie no nyina ade no na yewie nso a ya hwe ekon ahodo a mantam no so afo wasode ya wokon ne nsem abobo aba ekire no eno so yedi hunkomo na ebe na wotwetwe mu nie ena sebie son sebie nyado mantam so afo ede mabono mantam mu no wakoda ne hodi ede che na nanom atena nkonya ewo bono regional house of chiefs anu wo kire wakoda ne hodi de kire wo sebie son sebie nyado ono no mampanyine apawo no se o mehwe mantam no so enti mantam ne yie de mantam ne kanko no sebi mantam so afo fufure na esi na betri so eno enti oba be na nanom aboafo na waboa na nanom amomahwe mantam no eso eno enti wodwumedie na se no na sebie son sebie nyado de na emfa wo munhie mu no nanado mahene ekotisi baabi asebie son sebie nyado naka enni kwan se enkotisi ho no mo eno ne nsem ne mu no no ka se sebie son sebie nyado ye ka se Galamsey paade a ebi ne bu no ena mpempi no wotaka afrase mu no benfie nan nie de nanado mahene megidi yese nie wo adehye no mu bi omo wo man mu a se ye ka so monfo mutinto ho no mfama nanado mahene fa Galamsey ho a menyi ne so mbebupo muti omudo muti beyeden ebeto ho no ma ede amana nanado mahene esanse omunya ne mugidi se Galamsey de enya de se bibeba sebi eye doma ene ne mpotamu na abampo se ebi ababono mantam eno ntine nsem mu no na kan me se Galamsey no ebi enkoso ewo hono eno nti yero santahene mom ena sebie son sebie nyado na nanado mahene ebo ne kwadu se wonu mom ena sebi wotu Galamsey na enso so na kan me se ebi wo ne pona no pa enso nanado mahene boapa ena wo bu nani eguso enti wodwumedie na se no okase Galamsey enni ne ho enni doma ena Galamsey nso so enni drobo Galamsey enni bono mantam mu na se o ka kire mantam so afofoforo na waba ne se so hu se Galamsey onu ye Galamsey mpa bonye den woncheno na no si ye no ena mantam so afo nso da ne ho di ena wode nsem bi tu dwa se Galamsey de wo wa kire a wonni bono man mu obeka se Galamsey no ebi ne bono mantam mu nanso so no bopi ne bono mantam ho na be hu se Galamsey a wo mo je no bono mantam mu no ano odin ye pa de enti ama Galamsey omutu no bono ano aye den ne se militant rebel militant no wo Mali ebi nso so ewo Cote d'Ivoire sesei enam se Cote d'Ivoire ene bono bomu ne ntino abomu ane santino militant no mo Cote d'Ivoire omo dwuma no omu dia na se no omo bo Galamsey site ahodo ano ewo eye Cote d'Ivoire
na nso so asraafo mo Cote d'Ivoire no omo no mo de fe so enam so mo ku mo militant mako enson enti omo hu se ena omo nso so ku asraafo mo Cote d'Ivoire no so mo ku 9 enu nti omo ku 9 no ena omo hu se da bi se de asraafo ne si asoro omo so no omo anwane omo nkwan mu a anaso omo anwane a asraafo no be kunkum omo nyina enu nti won wa omo tu galamsey e wo bono mantam mu no ena o makwa kofa sa rebels ya na se militanti e de o maba begu o galamsey site a wo mo ebo o mo ho ban enu nti enya bono so nko ana o mo bono mantam ena be mu nzo so e wo apoye mantam meka eastern region enu nti emrante no mu bia yehu se biezon se benya do mo nenam ntintam fidie so a wo mabo o mapeja hu o mo wo se wo hu mrante no sa wo nyina no ebi fi Burkina ebi fi Mali ena ebi so efi Cote d'Ivoire omo ye militant rebel ones sabi omo nsuro ni pakum omo train omo ho so omo de boni no mbedi no mboni mbedi ne say ombebo eye galamsey site ahodo ho ban efiri aban bia obeba bia waye na de so wabeko e de etia no enu nti ye hwebo no mamu a galamsey na asode wo ho no ne kon no ahwese eya ye dia ne sa ana de etoso bi mu no so na nadoma hene ka se galamsey eni ne potem galamsey wo doma pa doma nkroma akomako bensia a eburu nsia mpo omotu galamsey wo hono mu a eye nadoma hene eye nanimusemo anu nti mumien kotie bra nadoma hene ede ne nsam tudwa wode ne nsam tudwa wiye no de sebie son sebie nya the regional minister kan ye ne hwede nananom anim eye mumien ko hwemra because a jama yansase no osay nsu osay but the mercury cyanide na niema ebe say na dia yewra hin ebe na mom yewra waba me ya kan se galamsey na wo tu so san wo sa adwuma badu antos mienu mekra me tu bi asofo sa so na nwura drobo yin on tu on nya galamsey da na madam wase abono ha me nti se bia oye galamsey uti se bia oye galamsey me aso nti ebe kwa cost bono abono ha ebe galamsey ye ni netin de ba galamsey eya dia se wo abonte a o beka se bono mani ha de galamsey eni ha na mba ye bosumu muani na babi amawura ne galamsey a medi mani akohu no nananom yantua na mo a ebe ya kakra no na aduane eni ye nsuo no mpo ye nya binom na mehya mobo se mampanyine di tumi ama me se regional minister yi galamsey no ye betu so sa na eye afutuo na meka se wa ye wadwene se obeye galamsey ene wo ye galamsey no obesisa wadwene efise enche ye nyina ye betu ye ho agu forest no na wa ye betu bia nso ene nananom wanim o nana bia be pachewa enya ade bi se metiase ye wo se mra di no mema mra adi no eno hu mfonyine ne yakwa de yaba no de mesre aka ne se ye nuanom a mo di dwuma won tenten fidie so ewo mu se nanadoma hene de nsem bi ba bontene a ewo se de osika no na emom no senke ebeye pa se ye ka asem no a momien ka de nanadoma hene kan ye no anu ye wode ma no ne ye mfama no ewo ani due ni buo kan so na emom momien kwankwaye ne sesebie so nsebie nyado ye de atenie eni nso ade ene ye de beye na no se de etie bia no ne nsem wode beba bonten se de etie bia no momien kan ne ehu se oye man hene se de amane ne amamremu no e kire ye se wontimi nkasampo emfantia se bidikuru na emom no wontimi nkasamfantia dikuru no sanso so na wontimi fankasantia eye man hene ewo mu se bia so nse bia nyado yewo santa hene so sen ne de e na se bi okasama ne traso na enso so woye man hene yatete yen yedi mama mre yedi mama ne eno nti no yenso so yen hwese
sɛ yɛka yɛn nsɛm a yɛnkasa ma no ntra so ma ne mmoro so sɛdeɛ yɛde buo ne yɛnidie ɛbɛyɛ den ɛbɛma no sɛ yɛdɔ yɛwɔ santahene na sɛ bia sɔn sɛ bia nyaado ne kɛseɛ mu ne yɛde hoahoa yɛn ho ne tumi mu ne ma yɛn gye yɛn ho sɛ bia sɔn sɛ bia nyaado yɛsom wɔ hene kɛseɛ a ɛyɛ mɔm yɛ kasa ɛnɛ adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ kasa ne yɛn ne yɛ no ɛnkɔbɔ kwan to baabi ɛma sɛ bia obi nso so afidie si no so a ɔno so ɛmɛ kasa nti akorɔ bɛɛ fi asante kɔtɔkɔhene otumfoɔ sɛ tutu ɔtɔ so mmienu ɛsan sɛ ne din ɛna wobɔ a ɛdɔm nyinaa yɛ den etie sɛ yɛmɛ yɛ kasa ahote ne yɛmɛ buo ba yɛ kasa mu a sɛbi yɛsɔn sɛ bɛnya de yɛbɛda nso ɛwɔ afoforɔ a wɔn aka mu ɛno nti sɛ nsɛm a nanadɔm ahene bɛba abɔnten no ɛyɛ a mɔm yɛnhwɛ nsɛm no na afei so yɛma no korɛ ɛnɛ de na emom no ma mo mmiɛnma ne nane adapɛtwa kasafin ɛna afei nso so ɛnie nso adeɛ kasa sɛ yɛyɛ ne saa ɛbɛboa yɛn na afei nso so no yɛn nsɛm pa a yɛpɛ sɛ yɛde to abɔnten no so yɛde ato abɔnten ɛno nti galamsey kon no deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ano no ayɛ den yie paa titiriw ne bono mantam mu ɛsan sɛ nananom ɔmo hɔ nom no dodoɔ no angye ntom mu sɛ titiriw ɛne nanadɔm ahene wɔnyɛ ntom mu sɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya do bono galamsey wɔ hɔ abrɛ nso galamsey wɔ hɔ nom ɛno nti mom yɛni akyi ne hwɛ bi asusu ade bɔɔde ho no ɛbɛfa na yɛnya ne nteɛ sɛ Kofi Adom wɔ w'ani saa ne yɛate no sɛ sɛbi ɛsɔn sɛbi ɛnya do ɔmo de asɛm ne kɔkɔt yɛnim no kura wɔ mara ɛno nti yɛbɛpɛ ho brɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ na afei nso yɛde ho kyerɛ mu ayɛ den ɛde abrɛ mu medin ɛde maame fo sɛ otwe dɛ mpo Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia makramo